Abusuafoɔ, yɛasan so adi nhyiamu wɔ ha biom. Aha ɛyɛ Emergency Ghana TV ɛso. Da ne de nea meka sɛ woba so anaa wasubscribe, wadrop comment no nso ɛwɔ comment section no ɛde ama me na wahyɛ nso ɛde ama wo nua bi, ɛsiane sɛ futusɛm kɛseɛ ɛwɔ stories a da ne de nea agya mede ɛbɛso mu. Na ɛnɛ mede update ɛna ɛnam yɛn nuabaa bi ɛde n'awerɛwosɛm ɛbɛda MFK ɛwɔ Lawson TV, na asɛm a ɔde baeɛ ne sɛ ne papa ɛgyegye ne so ɛde no kɔ obi maa so ɛma no kɔgye n'ani ankasa. Na ɔhɔ no ɔkɔhyia barima bi, ɔkɔhyia alatani bi, ɛma alatani no de ne dɔ ɛkata n'ani, ɛma ɔka nsɛm bi ɛkyerɛ ne papa. Ɔyɛ n'adwene sɛ alatani de wi a alatani yɛ de ɛretwiti n'ani nti no, wayɛ n'adwene sɛ ɔbɛwale no, ɛna ne papa sɛ ɔngye ntum. Ɛnam sɛ nti no, yɛn nuabaa yi ɛka nsɛm bi ɛkyerɛ ne papa, ɛyɛ aniyɛ bi nso ɛsan so kyerɛ ne papa, na ɛnɛ ɛkɔwie sɛ wapem sisi ano. Ɔhwɛ benkum, ɔhwɛ nifa a, onya mmoa ɛmfɛmfi baabi a ɛna agya ɔde bɛpie mu wɔ fidie mu ase. Yɛn nso yɛto yɛn nsa ɛde frɛ ne papa. Yɛfrɛ ne papa no, papa ne deɛ ɔwɔ akoma pa, ɛsiane sɛ yɛn nua yi asɛm a ɔbɛka wɔ ha sei no, ɛyɛ me koraa a memfa nkyɛ no da, nanso papa no bie n'ano ɛka sɛ ɔde akyɛ no. Nti ɛnɛ mede update no ɛbɛso mu, nti yɛn nsɛm ɛne yɛnkɔ ne yɛnkɔ tie mu nsɛm mma. Nanso hyɛ no nso sɛ ɔbɛ subscribe na wa like na wa drop comment no nso ɛwɔ comment section no. Ka me ho na yɛnkɔhwɛ Na video. Ɛnura yɛn nua baa Maakua ɛna de n'asɛm ɛba bɛto yɛn anim. Maakua akɔsɛm nyinaa ne sɛ ne papa ɛbɛfa ne firi Ghana ɛkɔ Germany a, na ɛneɛ nsɛm ɛkɔsi wɔ Germany hɔ, ɔkɔhyia Nigeria ni, ɛnam so kora ma ne yi ne papa man. Enti ɔno deɛ, ɛbaa a wɔbaa yɛn nyinaa ne sɛ wɔde dwanto esi yɛ so, yɛmfa nkɔsi ne papa so sɛ ɔbaa de sɛfo manante mabrɛ, eti mɛsan akɔ mɛkyiri biem. Nti ɔba de sɛfoɔ waba a ɔresrɛ sɛ ne papa nsan nye no. Na nnura na ɛyɛ emotional scenes ɛwɔ ha sei, na ɛyɛ awerɛhosɛm. Na ɛnɛ den na asie Makua da so wɔ ha, baabi a ɔbɛda koraa no oni. Makua, te sɛn? Mampakyɛ, Nyame adom. Ɛnɛ deɛ nisuo ni w'ani ase o. Ɛnɛ deɛ asɛ mahu sɛ woayɛ relieved kakra. Wonim Makua, ɛtɔ da na ayɛ bɔne na waa wotena ase dwen ho ehu sɛ mayɛ bɔne, na wotumi nya opportunity pa kyɛw a ɛtumi yi adesoa bi firi wo so. Ɛnɛ wofeel sɛn? Mampakyɛ, meyɛ okay. Maa ne so ma me. Mpakyɛ, meyɛ okay. Biribiara yɛ okay? Mpakyɛ. Biribiara deda n'akwan mu? Ae, ɛndra metumi bɛtena ha pae mu kaa deɛ mayɛ me papa no. Kyɛn sɛ ɛndra metumi koraa daeɛ. Metumi daeɛ. Yɛda Nyame ase. Sese phone number bɛn ɛna woyi so? Because yɛne wo maame nua akasa, ɔno ne wɔ country bɛn? Mpakyɛ, mu deɛ? Wo maame nua baako a ɔpɛ sɛ ɔboa wo ɛwɔ kwan bi so, menim din no, Nana Agye, momfrɛ no nto so ma me. Wo maame nua baa baako pɛ sɛ ɔboa wo, na abusua asɛm wɔda nam kwan so o. Wo maame nua ɛpɛ sɛ ɔboa wo. Ɛno a wɔne wo papa akasa, ɛno a yɛn nso yɛpɔnyɛ, yɛne wo papa edi nkɔmmɔ bebree. Na Makua, Mama. hwɛ nneɛma ɛna me mehwena no o. Mabobɔ 2,000 Ghana cedis. Wei efiri wo yɔnko bi a tetetetetetetete kyɛ sɛ ɔwɔ Canada ɛna wɔrehwɛ show no. Na nnura Akuya, adansedi a ɛba fa wo ho nyinaa yɛ papa. Adansedi a nkɔɔfoɔ frɛ ɛkasa fa ho nyinaa yɛ papa. Bɔne a ɛwɔ mu ara ne Stubborn Academy sɛm na ɛwɔ wɔ mu no. Ɛno nko ara ne bɔne a ɛwɔ wɔ mu a ɛne onya te hwe bɛrima dɔ mu a yɛkeka yɛsi ne dɔ kyɛ aman, ɛne ɔte hwe dɔ mu a, ɛne ne papa koraa bɛkɔ jail. But wɔn a ɛfrɛ yɛ ka wɔn asɛm, ebi koraa sɛ wotumi ɛtɔ ntoma ɛkyɛ ma akunafoɔ, nokura bi wɔ mu? Mama, mpakyɛ. Ɛno yɛ time bɛn a? Mpakyɛ, ɛne yɛ time na mewɔ dwo so na metɔn aduane no. Na mewɔ lady bi wɔ Germany, nti ɛyɛ na ɔtae ba Ghana, nti ɔba a, sika kakra a maboaboa ano no na mede ama ne sɛ bi a menya. me maame foɔ bi bɛyɛ nipa bɛyɛ 10, ebi wɔ ha bɛyɛ 5, dodoɔ bi a me nsa bɛso biara na mede asɛnde na ɔde atɔ ntoma no abrɛ me. Ah. Na me. Na wakyɛ ama akunafoɔ. Deɛ na ɛyɛ na ɛka wo sɛ kyɛ akunafoɔ adeɛ? Mpakyɛw, deɛ a na ɛka ma meyɛ saa ne sɛ, me maame yare da hɔ no a, manhwɛ maame no yareɛ mantumi ansa nsuo ama no anom no, anytime biara up to date no asɛ ɛyɛ a na ɛhyɛ me. Ɛhyɛ wo so. Nti wohu wɔn a wohu wo maame in them. Mpakyɛw. Ɛna call baako nso bae. Yɛse slay queens a watete wɔ Ghana ha wɔn gu nkran no, ɛno nso yɛ nokorɛ? Ma mpakyɛw daabi, menyɛ basabasa. Daabi yɛka slay queen a nkyerɛ sɛ obi a ɔyɛ basabasa nko ara o. Yɛse mmaayaa a watete wɔn a wɔn atumi anya baabi asi, ɛna yɛse piremanfoɔ, life for alive, sika sika, ɛyɛ nokorɛ? Ma mpakyɛw, mennim. Wonya ntraining mmayewa biara? Menyɛ nnamfo sɛ obi onim me wɔ agya biara bɛka. Mate, nti information no baako deɛ yɛyi afiri mu. Afei deɛ ɛtɔ so, da bɛn na ɛtwa toɔ papa ma ne o? Mepakyɛw mekae a, I think sɛ bɛyɛ this year ka ho sɛ 3 years to 2 mame. This year wama ne o da? Mpakyɛw daabi. Yɛsii. This year wama ne o. Last year 2025 wama ne o. Mepakyɛw ae. Okay. Na sɛ the whole of this year wo papa sika ma wo nkyɛn wo ne ne nkasae wo ntee ne nka wɔn sɛ wo number yɛfrɛ wo a ɛnɛ wode number wei frɛ wo maame nua no ɔkyena wode number wei afrɛ adɛn ntia? Mama mpakyɛw me numbers me use two numbers ne nyinaa nso obi a ɔbɛn me bi anim number no a me use no na ablocke sim no ablocke nti no mentumi nuse. Nti sɛ sɛ wɔn a ɛwɔ aburokyerɛ pɛ sɛ boa wo, wɔn a ɛpɛ sɛ frɛ I think sɛ ebia saa number no ɛna wɔn nim. Maame, good morning. Morning. Ɔbatampa, mepakyɛ wo ho te sɛn? Nyame adom o, me ho yɛ paa, na mo nso ɛ? Nyankopɔn adom. Yɛfrɛ me Maame Frimpɔma. Maame, mpakyɛ yɛfrɛ wo sɛn? Mpakyɛ yɛfrɛ me Nana Ama Adusɛe. Nana Ama Adusɛe. M'Akua, wonim ne kwan bɛn so? Mepakyɛ me sister panyin a wanya ne baabi kɔ ba. Yo, Nana mpakyɛ ɔkasa firi country bɛn? Mepakyɛ mekasa firi Hamburg, Germany. That's fine. Na ɛnɛ, nteeɛ a manya ne sɛ ɛnora wo ne Nana Akua papa, Elder, dii nkɔmmɔ. Yɛ a moreyɛ nhyehyɛeɛ bi de nneɛma agu akwan mu ahwɛ sɛ mobɛtumi asan abɛfa M'Akua afiri Ghana asan aba Germany a. Mpakyɛ nokorɛ bi wɔ mu? Mepakyɛ ae nokorɛ wɔ mu. Woka ae nokorɛ wɔ mu no bɛhwɛ. M'Akua ti nisuo. Akua, ɛno yɛ deɛn? Tears of joy anaasɛ deɛn? Ɛno yɛ deɛn a? Mepakyɛ. Wo maame wɔ ahoma no so ne ne nkasa. Kyea wo maame na ne ne ni nkɔmmɔ. Ma, ma mpakyɛ good morning. Nyame adom o mama, ma mpakyɛ mo nso ɛ. Yɛn ho yɛ paa. Nyame ase. Akua, eh, mebaa Ghana, mefrɛ wo. Afei deɛ phone no kura ɛnyɛ adwuma. M'Akua mebɔ o, na ɛno ano no mehu bie. M'Akua, ei, nti wo maame ni hɔ a, wo maame no mu aka deɛ yɛnyɛ nipa mma wo maame Akua. Adɛn? Maame pakyɛ. Adɛn? Na Maame pakyɛ. Me. Woyɛ audio twa dan bi mu brɛ me. Me ho me po ara na meyɛ yɛ sika na mede brɛ wo. M'Akua firi hɔ. Wo ba, bɛtena sɔɔ koraa na wopɔn a, wobɛnya biribi ne wo mma adi. Akua meka biribi akyerɛ wo a wonte. Afei mente wo nka biem. Ɛno adua yi koraa mefrɛ numbers ne nyinaa. Eva koraa frɛ wo number yi ankɔ. M'Akua deɛ meka me boa. Ma mpakyɛ nokorɛ. Adɛn na wogu yɛn anim ase sɛ Akua? Yɛmpo Mpakyɛ. Yɛnyɛ wo hwee. Ma mpakyɛ wa. Ma mesrɛ mo fa me bɔne nhyɛ. Wo nana wɔ asafo sɛ si a wokɔ wo nana wɔ koraa wobɛnya aduane adi. Adɛn na wogu yɛn anim ase sa? M'Akua. Eh? Ma. Toa ɛna wode ba. Ma me di nyame di srɛ mo fa me bɔne nkyɛ me. Maame pakyɛ. Mpakyɛ mɛnu mi wo deɛ mayɛ nyinaa deɛ da yɛ mu nyinaa mɛnu mi wo mo fa nkyɛ me mama. Mpakyɛ mi ara mɛfu mo mesrɛ mo. Fa me bɔne nkyɛ me na wo me mmɔbɔ. Wo maame wɔ wa wo nana koraa wɔ wɔ asafo ka wo nana ne daddy bɛkasa. Nka kyɛ sɛ wama sɛ sɛ wo papa wayɛ ha. Adɛn M'Akua? M'Akua adɛn? Eh? Ɛkwan biara so, ɛkwan biara so, obiara ni hɔ a wapo. Obiara mpo. Meba Ghana mebɔ o mama. Eyi yɛsɛ meba ate ahwe, mekɔ aba. Saw. Bɛkua mehu biem. Mehu biem. Nahima. Hello, Nana Hima. Maame. Ɔhema, yɛhwɛ sɛdeɛ Makua ɔte nisuo a supa hini no no a, me me deɛ yɛka no physical realms deɛ metumi hu sɛ anisoɔ no Makua anu ne ho papaapa wɔ nneɛma bi a wayɛ a ɛde no aba abɛduru saa mpɛmpɛnsoɔ wei nti wɔse Wɔde besii yɛ so. Ɔno deɛ dwantoa na ɔbaeɛ o, ɛnno wamma n'animguaseɛ da. Ɔse ɔnim baabi a ɔde n'asɛm bɛfa, agye sɛ ɔde fa yɛ so na yɛpa abusuafoɔ no nyinaa kyɛw de ma no. Nti yɛn nsa aka wo deɛ ɛnno wada ama yɛn nso yɛbɛsɔ wo kotodwe mu na wode ato abusua ama yɛn. Wai? Mate, mate. Minhuu obi a obetumi awo wɔ Germany ha, agya ne ba hɔ wɔ Germany ha, agya ne krataa hɔ wɔ Germany ha akɔtena Ghana. Minhuu bi da gye sɛ meba yi. Na Nana Ayemaa, anidasoɔ asa anaa? Biribi wɔ hɔ a yɛbɛtumi ayɛ? Oh, anidasoɔ deɛ Nyame ne yɛhwɛ no because sɛ sɛ yɛtena hɔ ma nkwadaa no nya 18 deɛ a, na kyɛ sɛ apa ho. Na sesei no yɛwɔ chance. Mate. Ma yɛmfa nkonkɔn. Mempɛ sɛ yɛbɛwura nneɛma mu bebree saa bere yi a wɔama yɛanya anidasoɔ sɛ chance wɔ hɔnom no deɛ. Nana Emma, megye wo di. Mate. Menim sɛ yɛbɛtumi ayɛ biribi. Na sɛ wo ne M'Akua papa nso kasa a, na wada no ase ama yɛn. Mate. Ɛno a yɛfrɛɛ papa no, na yawdie wɔ n'akoma mu, but yɛatumi ne no akasa. Yawdie no deɛ, Mm, yawdie no deɛ, ɛwɔ yes. ne mu paa. Seesei yɛatumi ne no But akasa ɔte a, wate ne nneɛma ase ase a, kakra. Enti wo nso wo ne ae, no ae, kasa a, wanu ne na ho deɛ waka a, bi akyerɛ no ama yɛn. Mepaakyɛw, wanu ne ho nso deɛ a, ɛneɛ yɛkasa kyerɛ no a, mesrɛ no ɔntie. M'akua tena ha na watena. M'akua nkɔ ha nkɔ hɔ. M'akua, yɛ kyɛ sɛ asɛ deɛ ɔni baabi da mpo. Ɛso wo maame, wo ne wo papa, wɔn ammɔ bra no, wɔn wɔ fie si hɔ a, ɛwɔ ayigya. Sese aunty, deɛ woka yi koraa san twe m'adwene asi biribi so sɛ, nansa ne no a wɔbaeɛ yi, ne nyinaa yɛ me ka, baabi a ɔbɛda, ne nneɛma bobɔbobɔ ne ho, enti ɛnnora na ɔdɔfoɔ bi a ɔretie show no frɛɛ me sɛ ɔwɔ dan wɔ Donyina, yɛ ɔpɛ sɛ nka m'akua ba bɛtena mu, na sɛ dan wɔ fie deɛ a, Nka yɛnhwɛ nneɛma no ntena fie anaa wodwen ho sɛn? Ɔwɔ dan wɔ ayigya. Ɔwɔ dan wɔ ayigya. Na menim ade koro nti a mafiri a wo nenam sa. Wonni dan koraa. Sɛbisɛbi yɛwɔ baabi da a yɛbɛtumi ama wo baabi ada. Nso ɔka sɛ ɔba no ano no wonhu ne biem o. Wonhu ne biem. Mate, so a eh, maame, wama yɛate aseɛ. Me deɛ anidasoɔ na ɛna yɛpɛ sɛ yɛhu. Na ne papa nso ahyɛ yɛ bɔ bi a saa bɔhyɛ no deɛ ɛyɛ kokoa mu nkɔmmɔ a yɛwie a mɛtoa so na me ne wadi saa nkɔmmɔ no. Wai? Nyame nhyira wo. Yo. M'akua, ka biribi kyerɛ wo maame ɛ. Mepakyɛw mate no. Mampakyɛw yo. Mampakyɛw Nyame nhyira wo bebree. Meda ase. Ɛne wafutu ade ama me. Mɛte na so pam. Ɔnka mo ho. Dada mpakyɛw Nyame nhyira wo nso. Hmm, M'akua. Ɛno ɛne wo papa kasae na wo papa se mema 1000 Ghana cedis. Eh, wo papa. Elder se mema 1000 ɛno na ogyina so at once by force. Ɔse mini sika o. Mini sika. Eti mekɔ sɛnde head ɔga sɛ 300 Ghana. Ɛne ɛse yo 300 no kranke yɛ so mu. Afei ɛhɔ a yɛde mobile money number ma elder who zem 1000 Ghana. Ɔdɔfoɔ bi nso rehwɛ yɛ wɔ social media. Ɔsɛ m'akua menim no dadaada koraa ansa na m'akua bɛtu kwan. Yɛn nkwadaa berɛ mu ne yɛdi mfuturo mu agorɔ. Kaa maa meyɛ maame, kaa maa meyɛ paapa. Enti m'akua pɛɛ nie. Aberanteɛ no yɛ adeɛ na yɛde kyerɛ m'akua na ɔsɛ wɔ yes mekae no. Kae no paa. M'akua ɔno nso sɛ yɛma 1000. Kwadwo Nyame nhyira wo. Ah, wabɔ din no. Baabi a wobia Nyame nhyira wo. Das. Nyame nhyira no. Nti Akuya ɛnɛ 2000 Ghana cedis. Na me dɔfo no nso so ɔwɔ Donyina no, yɛne no bɛdi nkɔmmɔ. Afei yɛawie wei ahu sɛ anidasoɔ wɔ hɔ a wobɛtumi asan akɔ back to Germany no. Yɛrehwɛ baabi a wobɛtena for the meantime because menim sɛ ɛbɛyɛ temporal stay. ɛnyɛ permanent da. Nyame wom, Nyame nsa wom. Nti yɛbɛhwɛ na yɛatoa so na baabi a wabɛtena nso no yɛahwɛ ho asɛm na yɛahyɛ aseɛ ayɛ nhyehyɛeɛ. Mede m'ani agye o. M'ani agye o. M'ani agye. M'ani agye. Seriously, m'ani agye. Wabɛtena Ghana how many years? 6 years. 6 years in Ghana o. Ɛnkyɛ wobɛkɔ. Wobɛkɔ back. Sɛ wɔ gyidie. Mesi Nyame nsa wɔ mu. Menim deɛ megyina so. Nyame nsa wɔ mu. Deɛ na woka ne yɛmfa wo nsi? Mpakyɛw, deɛ mɛka ne sɛ esi anam te hɔ no kora, anigye bi awura me mu because maame n'asɛm no nka that day no mantie a, because maame na n'ani afira n'asɛm no ɛna metie yɛ na biribi kaa me sɛ nka membɛgye maame no na menhyɛ no because nam sɛ ne ba no agya no hɔ. Nti no ɛna saa yɛ me sɛ daabi deɛ, mafom m'agya so wɔ kwan bebree so no, magyina so nso de apa me papa akyɛw wɔ akonnwa wei so. Na mebaa ha no, metie nkurɔfoɔ bebree asɛm wɔ ha. Mehu deɛ moadi akyire a animguaseɛ asi da, na menim sɛ Nyame na ɛde mo yɛ adwuma wɔ ha awieɛ mmere wɔ Ghana ha sei. Elder, deɛ Nyame ayɛ nie o. Deɛ Nyame wayɛ nie. Deɛ Nyame ayɛ no, na nokorɛ ne sɛ Nyame ayɛ bi ama yɛn. Toa bɛ yi so, Afisɛm get get good result. Deɛ ɛma m'ani gyeɛ ne sɛ obi nya akokoduro sɛ ɔde ne haw ba a, Awurade gyina yɛ akyi. Manfrɛ mpɔ ma ɛnokorɛ o. Hwɛ, sister yi, Nyame anya n'adom a, nka ɔde saa na ebi a waka n'ano aduro, nanso onya akokoduro bɔwura fie a ɛsɛ asomdwe aba sɛ ahome bi aka ne ho ama ɔno ankasa anigyeɛ afi aseɛ ɛyɛ ne kra mu adwuma. Wonim ɛda wohwɛ sɛdeɛ osi teɛ, woahwɛ kɔ a bɛka sɛ bi ɔfa nnubɔne. Oh yes. Wohwɛ ne yɛ bea sɛdeɛ wasi ayɛ a, but adwendwen adwendwen ɛne pressure, kyɛ sɛ depression bibia bi akye no. Ah. Ɛna ama no ayɛ saa. Ɛna wɔka ne sɛ bibia sɛdeɛ na bi. ɔte a ɔnyini nuru baabiara na ɔnya akwanya ɛkɔtena Germany na wanhwɛ ne ho yie a, abrabɔ kyere no ɛde ne hyɛ atoa mu. Yɛka sɛ abrabɔ akyere obi ade no ahyɛ toa mu a, sister yi ɔka ho paa. Emia no. Emia no ɔho na mfie 6 Ghana Yɛda Nyame abrabɔ nyɛ ase. deɛ ɛda fam. Yɛda nanso Nyame yɛda ase. Nyame ase Yɛda Nyame ase. sɛ papa no nso ayɛ adeɛ na ne maame nso wakasa yie paa. Wama yɛn nso yɛ home aka yɛ ho na yɛnim sɛ yɛn nua baa yi adanseɛ ɛbɛma obiara nso ahu sɛ ɛnwom a wɔbɔ yi ɛdedasoɔ ɛwɔ hɔ ma obiara. Meda ase. Abusuafoɔ, mede obi bi ase sɛ ɔgye berɛ ma yɛkɔhwɛ video no ɛbaa yɛ. Na asɛm wei yɛn nua baa no ɛde ba afidie ho ase na mekaa sɛ wanyɛ adeɛ because wama bɛrima dɔ akata w'ani, wama bɛrima dɔ akata w'ani ama woatumi ayɛ neyɛ bi ɛde akyerɛ wo papa. Nanso ɛnam kasa ɛne efutuo bi a nkurɔfoɔ etu wo papa nti no, sisi a no papa wagya biribi ama n'aka because ongya biribi mu a nko ntumi nsɛn wo sika sɛ yɛmfa mma wo. Nti papa no deɛ, Nyame ɔhata so nhyira no. Wei kyerɛ sɛ ɔdɔ ne ba n'ankasa na ne ba no deɛ wanyɛ adeɛ. Hwɛ de wia wo papa gyegye wo so, wo papa kɔɔkɔɔ wo. Ɛnyɛ obiara na ebenya ne sei. Obi koraa wɔ hɔ koraa no a yɛnya woo no ba asase wei so a, na ne papa agyaa ne maame, ne papa nhwɛ no, but wo papa ahwɛ wo asan so de woatu kwan ama because of bɛrima. Nti no adeɛ a ɛyɛ koraa ne sɛ bɛrima no ansa sɛ wansan so anwale wo, ankɔwale no koraa agya nkɛ no deɛ ɛbɛ motivate yɛ, but bɛrima no anyɛ wo ho adeɛ, bɛrima no ne wantena, bɛrima no anyɛ wo ho, wanwale wo. Nti wei why na elusi? Nti yɛ youth no, yɛmfa ntu yɛn ho fo. Adeɛ a ɛyɛ koraa ne sɛ bɛrima no ɔde wo kɔ fie na ne maame anaasɛ ne papa ɛka sɛ ɔbaa wei deɛ mengye no ntum. Sister, ɔngye wo ntum, ɛha ho ɔnwale wo. Nanso yɛn mmaa no deɛ, yɛnyɛ adeɛ. Ɔmo kɔ ne yɛ papa nom ne yɛ maame mu ka sɛ bɛrima wei deɛ mengye no ntum a, ɔhɔ na ɔbɛkyerɛ ɛna mongye no ntum a monhu me bio ɛna sɛ ne ne se nko a. Nti yɛn mma maa no, momfa ntu mo ho fo. Yɛn sister yi deɛ, ɛsɛ ɔno deɛ ɔte hwɛ obi dom na agya woyɛ w'adwene sɛ wobɛgye mo ho pɛ, wahwɛ koraa wobɛtumi ayɛ wo biribi. Nti sɛ na ne aunty bɛkaeɛ no, anidasoɔ yɛ dɛn wɔ hɔ. Nti for the meantime no, ɛsɛ sɛ yɛma no baabi ma no de ne ti to, obi a watu kwan, wayɛ nkurɔfo papa wɔ wiase wei mu, ɛnnɛ wawie yɛ ni. Abusua, sɛnea MFK ne n'abadwafoɔ kaeɛ no, yɛbɛyɛ biribi ama biribi ayɛ dɛn ayɛ kama. Kɛkyerɛ Maame Esi ne sem ne me din. Yɛbɛsan nso adi nhyiamu wɔ ha bio. Abusua.